Yo atiefo ne adofo ene yegina onyankopon din mu de nchi akese ya ma nipa ohunu yedin ba akopɛ na agya boaten bayifo ba bana de otimi se efie a mewo ma me ye adwuma na ɛhɔ na me de ogina na yemfikyire hɔ anema kakra bia edua ya na oba ede ye adwuma ma ɔna na ohunu bia na wahwɛ me programs ahodo bebre we de na oni bayifo ba na na ahia no na me pese me no bowurawura mu ne ehwa de kakra ne esua de kakra eno achi metana se ne nkomo bia osi edi no yedi wota hwe me program to na mo na di achi de bra na mpanimfo de sabi obi nima obi kyere sade mpanimfo sa kan de sabi di obi wonu obi ni bia sabi enye di obi nim sa na tie wonim dada no eyen habama sunsun mu ne honam mu ndi problem ne amane bia wo fam no se yesunsun se honam mu se wo yare se biribi koso wa bra boma wonte ase no wonya bepiem ewa agya boaten aso ya o ha no man nyina eto betwa na meni kan kyerɛ saade we gyina sie ade we gyina sie ɛyɛ kwadu on kwadu bia na gyina sie no obi ka se kwadu ade na ɛyɛ na men kyerɛ ade ba ko sunsun bia na wawo akwara ketwa na ompesa bayifo na omboni betimi anya akola na yetwa kwadu no suru sei ne yetwa ne mpimpi sei enye kese sei yo yesi form de say pass ebi no ma men kyerɛ ade say ne bucket wa sei ebi no oho wotwa ne soro na watwa ne form na wayi mpimpi no odi tu nsuo akola ne bucket odware mu na atade dware akola na ebo ne ho ban e osunsun na obi to moni ti akola na entimi nwuram we mepe ne metimi a kyerɛ on se body ana akwadu mpatwe de kwadu na ɛyɛ kwadu tietia ne bi on se kwadu se wodi nsuo gu hu se ya enwuram na ne nyina ahohoro ade bia mboto ade ati akola no anya dwuma ne nyina ba de sa ba hohoro on sa na haba we nso awo no kwadu haba we awo no obi a yabo ne dua ne na ase nyina ataatai ya to aduru wo ye ho hwie enyeye oba ye de kwadu na haba ye we awo no be ka ne ma bi ho na ya noa ne ye de amawo ya yesunsum ne honam mamawo na okono ma bense ofuna ahono no ne nyina betwe kwadu ahaban na ma kyerɛ no afi edi machi na memfa nkɔ saa le aya banchi ahaban na kyerɛ ne bi ne sie banchi ahaban ni saa banchi ahaban we nyina ema bebre timi kɔ hospital kɔ ye family planning etimi de banchi ahaban so ye family planning saa banchi ahaban nyina etimi saa so de fra aduro bi de sa HIV ena saa banchi ahaban na duane na wo fom no so ye wode ye ewusunsun mu anu de se utie me na wo hawo amane bia na eburu wadwene ne wonte ase so wannante wachini no abera wa be piem awagya boaten asoe na so be piem a nyame adom ho betimi atɔ amen kyerɛ wade ye gyina ho we ye fen abomagu achi sei na tie me de kyerɛw bomma egu achi enie ha mamenti bi kura nkyerɛw anu ni saa abomagu achi we da bia behwem no de ne ma agu nachi ya de fen typhoid etimisa hepatitis B ade eka ho esa ayamoa enti de make kan timase saa typhoid saa yade bomagu achi we na no esa de yesunsun mu protection te da bia bense wo ma omo yare rough enkwa ne bobere bia enye omo so biri bia ma na ye basa wonya saa bomagu achi yade bia ye ne ma fra na kyerɛ de ode ba ya bense ohu betimi ade atɔ na ne ma nyina ye bɔkɔ amensa nkyerɛ saa enkuruma yesi ye ebrenim ze sunsun mu yade nkuruma ɛyɛ ade onnim da onse nkuruma sa ye mo na wo de sekan atwa mu na atwa ba sa ye dada na wutwa wo bere enkuruma we etimi de ye sekanduru enkuruma we ye de ye ntokoduru ti obenzo obi wo no ma ye de sa nkuruma we ene abo be fe na purukusu wada nsuum ene ye de ye sa ntokoduru no olu abense sabi asemu sina so ni mana no ho etototoro wo kire nche ye de we sabi ene sa abo na fe na purukusu no ene ye sa ye sa nkuruma we ya nkuruma ye kura me ya na ba na adwan oba a wakwa awo so na wo ma ye diama no na sabi ye se ye nkwen operation no ye de sa nkuruma dwane aba na so be sa ya de ama na de ya de ama na ntonto obetimi yawo ende se yetena se na yesua de amekere sa na ye ma nyina wote ase nkuruma de etimi ye no amensa mfa nko na hwe ade bi anopa ya na nsi ebe sa adwuma we intimate ahaban bi ade to sabi ye wo no so wa ha eni sa ahaban we ye fene se abonkuruma anade de nkuruma wota hu se fifi bola so bebre ai tete ne so obi wu no ya akola ebu bi gunu se de be ya nipa no ompro pemsan na da bia me kan ho sa pemsan ofi ngodi ahodi nduro no we kan ho bi na de pemsan back to sender no we kan ho bi
saa ba we na aka Yona chapter 4 verses number 6 a efifiri Yona abra bonsuno mene Yona no kofentu nu we no aba na efifiri wo Yona so a ema agi Yona fi ni ha na ma ne nyina mu saa de nkuna we nso ahaban a de adikase de ye osunsum ne honam nyina anu nti se utie me na wo hwe me a se wo yare typhoid wo yare HIV wo yare stroke wo yare hepatitis B wo yare kidney problem sabi ase wo holy heart akoma mabotokuro wo yare yade ya friend tofo pompobone ya mpotirim wo de anante enko ye koyi operation tu anamo na bepie mo jabo atia so ye na se wo bepie ma ohane amane bia wo famu no onyankopon nam ye so de habama ebaji wo firimu na wo ho ayede ato mamensa mo ade bi yare be friend se diabetes ana se sabi kafa pressure saa akodu na medu ko gina ho kire wo na utwa akodu no si abense mamensa mfa nko saa de ni hia me pa se de be ye nipa beti de America na se saa akodu ya medu ba ho ya akodu utwa na se uhane wo beze fitaa bi hemfinfin abuma ayeman eye fitaa eno no pressure na ekosoro no ya de be sama o diabetes no ya de be sama afi mamensa mfa nko ba bi foforo ni enkohwe ade e ho no enya de mbra ohu dia medu gina se eyabe obisada se adenti na Yesu Kristo amara ya fere we marankan so ya de osiana on dia se Bible kora kan se na emfaso bibire beba so te se abe enti abe wo hui e wo yare be fere twufare e gudi pa na ho abe ye fere ne bedom e betimi dia ye ho adwuma ama ho ato saa be kuro ya obi bi wakwantu mu ntene nka anase bi obi hye oboso beboa wa na wa disappoint o sabi ka frache oye obema mu ayemre e dia be ya ebe kiro kwan amu afaso o ji ade afro bi oni pa no se omfi wo kan no wadadan wa ebe mo ato champe abani a kire wade ade be e wo saa be die ya mechire we ya ho ai na sabi ka frache onya afa ho de ni pa no aboa entena se nka se eya abosomsem bere bi eni we ya abosomsem onyankopon obo ni wiase bo ni niema no ono ne bo ni nua ne habama ena wo kire de yem fe nua ne habama ne nya entena se nka se eya abosomsem but se wo yare oha bi da so amanie bi da so usun wo tete o china unya solution ndo be pie mo jabo aten Bayifo ba so ye ya emfa ho ne de tebia ne te o ba ye sunsumu ene hunam fa nyina mu e wo ha ba ye hye nipa sum atwa ho mu pie obi no mo nsa sabi obi bi adwene mu kan obi yare efe ne twere sabi uwo nipa bi esi ne twere mo to gem e wo nkura bi wa ya ne ta ka sa nkura ne ye nsuo ma akola bi no ye nsuo ba first ne ye ye ko je o mo kwan ne yakokum sa nkwala no ye kwa ya mamre no mada ne woni no mato nsuo anya no kore wasa nkura ne nyina bra wo de bra na wo bedura onyankopon adom onyame nam so ade habama ebejewo na wo so anya ofa ho die ne wadanse die yensa nkwana me nkyere wade baako ene de de ye ohu dia me gina se eya mangudia ha ta mangudia we nso na haba obi a wonnom nsa fakon nsa no mutentan ene hwienye ye e de mangudia we eni dua beka ho amana sabi onom a obefi ankasa efiwo ensa kana no a onom nsa bi so onom trama onom wi ode onya bepie mu yanko ade de saa mango no ebe ya na dwuma ma saa na bena we nso obi asabi odwonso kete so adwonso ye pani wa ya kwala odwonso fa ne bla ode ne ba de amango ebe ya ho adwuma we ye fie na me wo ma me ye adwuma na ho na me cheche saa ne ma wo ye me mfa wo ngu wuram en haba ne bi won ma ye ko wuram ne kofa ebi won so e wo fie ntime de wo na ntifia na ma kire won ma ye so wo bepie mu e wa jabo aten aso ye ya wo ha no ma ne me se ye sunsum ene honam mu se obi na de ba ye ha wo akora bi wo fie ne ya wo ye ne nya ofa ye so ye Bayifo wo ba wo sua de a wo hunu sabi eniema basa na ekoso oto aye nto wo so bibia ma na ye basa nipa bi shoba onyi so ena yade ahodo e wo wiase bi e yade nso wo de ba so ye ho a ye besa ade ama nyankopon nam ye so be fa so asa yade ne de ama eno nti ne no afira mango bi e ho no na me sa do ko ba foforo akokere wade bi na no nso wa hwe na ma kire wo de ye nyankopon chira ye nko ohu dia we te dia we mampa sunsumu dua ne ho odin no ono no ye fra no susumasa sunsumu sasa eno ni dia we na me ka kire mo sese dua numra anadwo 12 no tutuntuma na pia da no kon no he chacha okwa probo edua we woji bibia firo bi wo so on fama ebe ma ebe pe wo obetwe ndi ahe wo ndi aba ba ya de wo se edua we yase obeka de ko dia wo hwe dia ma se edua we na me ka kire mo sese so no pa na oburi sei na wo count upon 1 2 3 na obu wa ha na tete hu sei tie ni pa na de tuwe meta o sei a obetu odukure nye ni ya ke o we do ko do to nye obedu ko botum so be se wa nye o ti ase ya bia we na
na bena see no amen fa on kwa na do hunu we ise guri ana na bena we no oba a wo pa wo ko china wonya bi ya ye ho hwie nye wo de ne ba ya wa na bena we ni apa ko hwie da so wo ne hono no ne de haban bi aka fa na baka mbo ne de ade de ama na wo de na ya din sabi sene madwa na ase yo bi a enkoso ma ni nya ya funu mu ba bia no obenya ya funu ya wo ba saa ba ko we na se de meka so bidu akontu na sa wonte ne nka ya soma no ama ne ko we de ne dai ka so obi ayo beribi wo so wuti benya ne fa ne ko ba bia de ne be ko obi agye wa de obi ebu kwase bi na pese atwena so a de se so masa we be twena so de ne pa ha ensa nko yanim na me nkyere wade ba ko e wa hanom si oda so di machina bra ya nka de bi wa ha ya wa ba wi de ne ebi mo fɛ na akɔda me ebi mo fɛ na confirm tikro ne me de me fɛ ntugui ne me na no ne fɛ ntugui saa ba ho ye de sunsun ba mbɔ kɛse pa e me obi pɛ sɛ ohun ade de ni hun ade aba wi ni aba ba kɛ fɛ ntanoja e de bɛ kyerɛ wade na sɛ bi wo ye sɔfo wo ye malam wo ye dinsi do pɛ sɛ wani bie na ehun sunsun mu nsɛm de aba bɛ kyerɛ wo ama wani abie na hun sunsun mu nsɛm bi a aka na afei ni nipa ne ba wani ma ne ha na mane a wode ba no obetimi ho aka kyerɛ no se tumi bi na se bi na ne di asie betimi ho na ne ho aka kyerɛ na bi ayɛ bɔkɔ we ye de ye ɛna saa ba ko obi a ne moja shorto yesu ni moja oba de saa ba we ba ye ade ama ana ma men sa nkyerɛ wade we aya haban e wo fie asesere no we typhoid fever pa no saa sere we nso etimi sa ye ni typhoid fever asere we etimi sa ana ma men san kyerɛ wade wa we bebre ni nim yenti ameka ye fra de we sei wan se wo so na nsuom ye fra na noko eboa hwɛ ni ye pa ma kyerɛ wade we ekuru tu obi esikusikuru wa minya emu kusikuru wa minya emu we wode ne ba ye de we be ya de ama no ama se bi ka fra te ne ho ato no saa de we kura no obi na so asi wo kasa wo nte kasa yi ye de we be fra de nsu ni wo mu no me kima gum be ko me de be ya adwuma de be fra de aya de ama nipa na nsu ne tam ni e fra ne noko ma me nsu ntro ati ase eni e fra ne noko obi a se bi ka fra te na so mo edin no ye de we nsu be ya de ama no ama ne ho ya de ato no wati ase enti wo de be pie e wa jabo aten aso ye na be pie ma wo ha no ama ne bi e da so da dwene bi e da so no ni na be firi ama ho ato amensa mfa haban ba ko bi e me kyerɛ de na ha ya ama me e fa haban bi de be kyerɛ oh me ka se me do ko bi me sa haban wo ya obi a we ni pa enka won ho bon kasa ne hwinum kan kasa like what think kan won sent e won ho no we ye de ye enti wo ba ya me fa sa bia we sunso na wa de wa je wa fi wa mama ne enje me do ko akokyere wa je bani akwatena se ne tena za de aka no enu be di mu nkom onyankopon nhyira da bia fo fidie ntu ya ahwe na fa wo ha no ama ne bra fa no mba na frɛ na ha na ama ne bi da wo so nya be piem ya bo atia so ya wo ha no ama ne to be onyankopon nhyira yanko amenkyere wa me ka se yanko na amenkyere wa de we ye fɛ na aya ne ye pa aya ni tete no ko fium na sin anako nsuo na sin nsuo no ebogu won obobi de agum na nsuo na ja aya ibini na kyerɛ de obi o low spare count aya ɛne saa bia we aya we abo ho na sa fadi we sin abra aya we ɛne gba ba bia we gba ba sana nso agba ba dia ni ɛne ye de ye low spare count ho adwuma ɛne sɛ wonya be piem e wagya bo aten aso ya wo ha na ma ne yan de atu betwa ama ho ato twedi ampo nyankopon hyira onka ho yakotena se ne yedi nkomosima bi na abi hu se tumi e da so ya dwuma me da ase se wonya abotre na hwehwe me amin hyira uremu hwehwe ne ma ye den habama ya me se ha ye herbs anya bosomosem anya adurusem anya biribia eye herbs tie ne ye de wa ye bia ye haban ne nua bena ne de ye eno nti ebi abeka kyerem se me boa ye kwana me kopɛ ne ma nya de befie kwana me faso a me frafra sabi ensamena ne oyire no me pese wode wani hwe bi se me yankasa me kura wo ma na me wo ne ma ne nyina me pese wode wani hwe tie hwe sa video ne mra ne ye ba beto aso ye hwe video ne mra
kasa me adwuma ya no me ni akola bi we bi ama me na sana nkoko ya na nkwa ya adwuma be kasa ye de be de wanya adwuma me an kasa na me trust frafra me ne nyina to so hwe a ye mi si wadro bi adro ni bi a ene nsem na no na me fa so ye no no me we local wine hwe wadro mu na me si no local wine me nkoto mfiri obi nsem da bi se bi obi aye wie ni akoto ne de badwa so no me nya bi so hwe a ne ma ye de fra sabi ye wo yires no de wo yires na bi ni nti wo to asunsum adwuma bi e ha obiara menim oha se ye sunsum ade pa ye honhom de ato se ye bosom se ye motia se ye bayiye de obo hwe enema ne bi ne asini saa wo ho ye si enubra ne bi ne ye de afra ebi ne wo de metro na ha ana so hwe a ebi so ne wo wiemu na nya de ba ko nam de yo ne nkyere wan se we nso nko ha ana so hwe a hwe nso wan se we nso nko enya no nko a de pesa me kyere kwan fa so ye madwuma no haban ni bi na wa ha no hwe we haban ya de adwuma ni bi but me nkyere de we ye fe na ya enya fra be ho me nkyere de ha wo se we tete ne se fe ko nsu a na se nsu bugogu ye ho ye ma na mfanimfo bu no bo ne keke no de atum wonti ase me ne bayifo ba gya boaten no won sa de we enya fra be nkyɛn ha sa wo gi ade afi obi wo so won fa ma enie woti ase we ka ho bi won sa haban we nso ni nyina ka ho na me fra sem na no wo yere na me ye no nti me ne ma na me ye no me nkoto mfiri ba bi a me anam he da trase etena fom ye ade no ye wie de sunsum awudom nti de obeto so de ko ye bia ye adwuma ma etina me ka kyese bomodin se obeta hwe next TV no hwe agya boating program no abara bo besesa wachini wanante waye bibia wo de wo se enkoye ma ye betimi ahia bomodin se obenya me niam ne bi ai ope bia on sabe bia wo bia pese de bi sendo obetimi bia sendo ye adwuma na mgusu a me ya no de wi nso na se me hyehyɛ niam ne nyina be huntu be hwɛ ha bo nse se bi oil no ya ye bi wo ha kan ho ebi ni ayere ma mfa bi nkyerɛw oil ni afrafra ne bi ndi mfa bi nkyerɛw so ho kwa me fa so ye badwuma ne no nya na me ye bibia won se me ye wie no hwe nteta da ho afre na me wie na me di me label so ayere ni me din abeteta ho woti ase oil ni din na ya fra no me bo din kyerɛw ya fra abracadabra power oil what be that abracadabra power oil eno no ena abracadabra power soap woti ase ena abracadabra power cream na se utobia wa bra bo besesa to nyankopon nhyira afi on se akohwe video na ba on se sabi mpanifo to control for sim suban na mani ene na ma ne nkyere o se na tie obon se enima bi simanim ya no si a oba sabi agya boaten bayifo ba aso ye ya de adwuma ma me ne kan fa we nkyere we ye sabi ensuo bi a me ya na maye se de tie nie se ensuo we ye ensuo a eye marketing pe edwade hu adwuma pe na ye tie nie enya adwuma bi ase obi odi dwa oton aye nto osobiri bi na ye basa sikasam to ne nsama na ye basa na se ensuo ni de se adwuma eno ndi se bi a oton ade aye nto woye biribi enyi wa brabom bra okofa ne ma na ye oka oba obenya nsuo bi na wo de akoye de wo se wo de ye bia na oba me se mi old barrier enkra ha na me wo old barrier ndi wo fa number na egu screen na so oba na sa wo yira wo frɛ number na ye be kyerɛ ba bia wo no aba nsuo ni ni ne da se unhu se enku bi sia ye fend abracadabra soup ba mi yesu nkyerɛ mi nku se de sito bi anya bi on se de enua no nyina wo mu eni ye black we na e kyerɛ bayifo gba bayifo di dwuma no se obi ato sunsum yade ama o eya bayisem aya honhomsem obedu akɔbɔ sunso obedu akɔduro se yen se wabraba unya se nku ebi de sra ma me bo se se tumi e wo eye nua bra eni nua na me de aye me pa kyɛw enye bosomsem nye tumi bi asem onyankrompo ne bo ne nubra enna haba ma na me de aye enti hwenku ni ai me happen na benya bi yen ton bi oba bi a enti uba obenya abracadabra cream ni bi na won so de akofi enku edo numera so obeda aye nkata so na obi so eba obi so wani wabenya won tra ne ahwade ha enti ni ebu enku no so no on ekura semana we wo ha saa semana we no ani nku ni we we na ya adwuma bom enti mra wo de semana we dware no na wo di sabi nku we nso esra na wo di we we na egu nsuom on se oyire so hwe ahwe enu ya bra na me de afrafra saa no me ya mistake na ta ho na ahwe semana na ayamia na maye enti na me de he roba mu no na menim de ekoso wo abra bom wo da so so da ya basa basa bada na obi ne wo da sabi ka frache ade bi esunsum ma de bi ehu bia no wo de fa beda agya boatem ena sa wo hwe se ye ko wura mu no so a yade etwere edam obi bia adwene mu ka no sabi diabetes
hypertension, typhoid, blood pressure, kidney problem, hole in heart, pompomone na boot, yadi bia yadi no, falina be PM with what I share. The doctor declare why, yes, would you be wunu, and not a person with the now be doing say about 20 years. Mammy, oh, Barbara, because a human I am. Obana adiana wode ba no problems is ka de ba na nso a ye be sha ase amount na watu atuan ne kakra enti ema wo yemu nhyehyɛ e bia wo ko ba bi anye ye nti obema bu da bi aha me se me sunsun mu adwuma na enyina gidie so na emum egina se wo tu na mo de aba afi ma me nsa nkyere wade ba akom we na sia num se e powder ye ton wo num se e powder sabi ya de ye sunsun made a sabi aware hyem yetimi de ye na kyere wade a de be ye eno akiri no obon se ne wo fufuto bi sia we na agye me na ma me mieso nkyere ha be ma ne be mesua no pese epegya kese no enu ni aha oba obenya bi eya so ye pa ne bi wo aha no unya bi ba bi me de ne de ma so ye pa ne wo be ma ne be mesua a o pese bu pegya no ne nkun nie afi ma me nsa nkyere wade ba ko we ojatana ne ba ko ni we eya bo e fe ne se bi kafrate abo bi ye fe ne se adadantuma na abosoma kotere ono ene se bi ahaban bi ye fe na be rakata ba bi ene niam bi na me de ye o pade afiri obi ho obi ade usika bu kwase o se ba bi afa bi afa ne ko wonya court case asem na ayeden me pa chaw e bi na se bi oboba ho bi ka odu be bo se nya o class no me pa chaw bela ozu oboba ma wi ka do sika bo ba ma bi eduru be bi obeboa no o se omo abra o pade afiri obi ho enye bone kwa so we yen haba ma na me de achichire na me de ahoma ye se de be ye me de haba ne nkoto mu ntini man sa na ka de tie we nya bosom sem enya konfosem so won so obi achichire biribi na se de bo ho anu se eya konfosem me nya bosom sem maso ye ne ntwa moja sem maso ye na me nya bayisem maso eye ahaba na me de adwuma na emum edin na wote AGYA BOATENG bayifo ba no eye sunsum bayi me ye ya ifiri mu enu ntim da bia metena si ame ka kire se de wawe kora no so so obawi koto aye ni na chini da bia metena si ame sa ka kire se de waye bi pen no se de so obawi aye ni na chini ame nka biribi ntwa na tini se emfa wo ha no mane na da wo so na wusu na wo tete no fa ni na be pie mu AGYA BOATENG aso ye he fa ne yo ye won kana kumpuni mantam ya bia e froze old barrier enti ba bia ofiri ba bia fa ka ya e konkana wo so be si old barrier wo si old barrier fa no mba ne gustu ne mu no o fa number na mama me bo number ne nkyero 0245 685868 tini 0245 685868 and that's 0591 789326 0591 789326 ofa number mu bia na be pie maso ya o haw no amane o sunu dadwen no ebeda na o sede ti a o su ena num die nti a odi awra ho ade na da wo so ya de be o haw be me se me tie ne me de mensasi me bu kasa sunsun madwuma nyina gye die so da bia meka wada bia metrasa meka me se bo ofre nyu obi ne ma ne ye de wo ye de apia enyu obi ne ma ne ye he wo ye de he se wo ko ba bi na ko bi na so fo ne ka kire wo se sabi ka fre ni die kwa so gidi ansa ne nyankopon atimi aye so rekọ so fo onim de oba ye de abo awo biko woni gidi anka wo mfiri fie nko na me bo aha won se wo ka wako ba bi ba ko bi nu nyansa ye bu afa so ndi ama wo yem hyehyew me se me ho ne de wo de bra ya so ndue enko ade hian so do problem beba na me kase me se ye won kola bi wo ye se omu ye nsuo ba be za kwa no ntimi ntena se wono so ntimi nwia da bi ya wada fom ne ye de ne kwa ye se koja no ye nkoja no ye kwa ya mamre ne yekunu ese wada no woni nu wato nsuo nya no kora me na me ka de a kyerɛw wo di ase san kola nyina mo mfo mo mra wo bibi unipa ya se na kuma mabotokuru ye fe ne hole in heart mo mfa ne mra the doctor dey clear ne se kidney problem mo mfa ne nkofie ma ne nko mi pa cho fa ne bra wo di ase me nim yade a ya so ye ho no de ba ye ntimi nhwɛ ma tie ne ye pa ni nyina nso beba ena ema wo yemu nhyew wo de oba eye benada ene ye tena se won kana ha eye old barrier wo beduru ho ba bi won kana mantam ye bia beduru a wo de frɛ number na da so no screen anim na ha me number do frɛ wo frɛ ba kyerɛ ba bi ye won waba o ba ma me papa boa ho kakra boa ho kuta because o ba e be ma card na watena se wo de ase duru so na waba ne atena se ne di nkomo fefefe e bia wo beduru ye nim na o yade a wo de ba na so na sika ye agye won unya eno nkyɛ sɛ bɛka te kofi egu ye be mu oduru wo de ase ne ya mo otu etua ne kakra sɛ de be ya so benya yaresa na watimi du so de adanse ye akyere obi wo te ma se eno nti de me pese me ka kyerɛ ma ate sɛ enkoye ho bɔne eni hu awu enkoye ho aduru me serɛw bra AGYA BOATENG aso ye ne sɛ wo de ne ye spiritual marriage eni hu
obi ebu kwase agye wade enye hu obi de ka wo ntu ya enye hu ni me hu ni amenka ne de menya de me pesa me ka cho odi e pere be piem keke me nkasa bebre de me kan se de bia me kan se de onimu ye no se be kana ma ye fe na ye bi pen ho a ye ko kyene kyene ngofa nyam be kyere ne ye ko ne nyam ya ngere aye bi pen de ye bi da woti ase ntina me situ ya na mo na bra e bia be hwe me programs wo TV ahodo bebrebe so me pa cho se wo kodu na nyam ya na mete ho anyam ya tie ni ye obetime ha me programs bebrebe because me ne enipa bebrebe na ye program ba so wo kodu ahwe no wan hu ho a nipa cho onye ho na me wo me mpese obi okuduru ba bi na niam bia nkoko ye na abeka se o agya boaten na mete ne nka na me ko na niam anko and the American hu so bedi adanse bi enti wo ba me na ababeto me de obi ma card ne firi ho me na ababeto me na ne mbetena se ne adi nkomo abobo niam ho aye niam ma niam aye kama na di ka ka kire wo se niam a me di adwuma na bi na gu ha no we eye marketing pe obi o ton ade ukofa niam a ne to ne nkoye ma bra ba gidi eye nsuo ne niam bi na mde abra oba benya bi ne bo anya den ha we aya brakada bra cream no we no nkun ne egba bayifo toto no ho enie me na me ye nkun ni nkofa mfiri ba bia nti menya me ho a wonya bi obi a ho esraw amanya mfa so kwa na ne wachencene ha nkun ni bi ni ba jo nkun ni ro beda ayen kata so e bi esusi wo obi ye bayifo no so abia nwura dem ne ha de na da bia me trata me ka se me se duro ni nkonwa ye di a ene nkama ben papa e ka se enyi nkonwa nke be yi nkonwa mo ani age one way oyi de we no anyway no say ene kunu no anyway ene semina we na ya adwuma bom na me yansa na ya adwuma na 7 days adwuma na de besi bi asi awie da ase na me nshira say utie me e pa cho we e obi anya court case we nya bosom nya duro bia ayen haban ni nua na de ye haban mana e fra bo bia bosom akotre na ka ho na de da wa ne mpane aka ho akekere eni me kire wo patu ndimi ye o de ase eni we boso a sabi obi hu say de bobi so say ye wa ya bosom fie me pa cho nya no kore sedi America dia sedi ya chele wa dina sometime ne anudfo bibu na sedi do mukom wona wonti ase ya ka sedi ya gina ma odi o sedi obi ada bia na nije rame mpanchiro do de beye to we obi wo case ya de ne kotum wona obi anya asem sabi obi agiji osika dia eduro so be pon o so wonya ne class bra ya nlo ko ne ma odi ase ono ba so wonware ne dia memma so de kotwe mpana kwa ya nkwase asem die nsia ne mum do paso ware no no anna bra ukuna yu ne magu abonte so nware obiem nufu ati egu ndokofo ba afro bra yenya adwuma me pa cho we ye kwatika se aduro wa kwati so aduro we na nkofo toye to no na nse me de ne sa afa ne ma ye foforo me pa cho aduro we kai 7 days na se se we mechem because obi ho ba to 7 days ni kwate ne kase ya na wasa de amani pa foforo te aduro ba ku ni pa ba nso no ma yusu ma boka odi ase ni se se ya mechem na ye kotoa bra na ba je odi e obe ma sem wo fom bra na ba je odi e odi ase we no e pa da oba ye de friday ya de ma sabi opia bontia ope favor wo de bo wanim ana obi arno wase de wo bo motuom nipa ni hu wanim pe na se bi mu di nkomo a omwo a na wo de aboa wate de mejo na se enti bo modin so wo be pie mo ja boa ten so ye old berry and cry old berry and cry ana da dia for video enti Nesco TV Nesco wo de ase Nest TV Plus Nest TV Plus me sorry Nest TV Plus for video near the eto Nest TV Plus we hu se ebo me program all the days and every Friday bi anso me live program on power ho e ho na be hu nkunwa ne nsangere ne na me ka se electric anya aduru no e ho na be hu no bi obi se wa yiska afri book me nya ne koro me kere wo obi se wa free jam ejaba nya ne koro me kere wo obi se wa di kosua bo fom mpane egum me kere wo nya ne koro obi se wa di shireni bodu a shireni ntakra ya de ebi abutu ebi adwane me kere wo se de siri ye obi se wa de sabi handkerchief de buato maso ja me kere wo nyina me kere wo me pa che obi se wa hwie mbere kapata hine film ba me kere wo me kere wo kwan fa so yes anya mo nsanya duru ne nsangere ne oti ase zogodu na so fonko bi na so fo bi de no bi bezan odi a o ze matera ho one day metena TV so ma frem oti a na me oti adi nkomo wi a me kere onye oti a ya tricks ade bi na de se ketera ma se nua mienu ne tekere ne de baru ahyem o kasa de se oti a so nye oti a won so ko ba me de abu ohun mwani na ho shine your eye tinna me se hwe AGYA BOATENG programs e wo hen Next TV Plus e wo hen fa digital no so da bia do video tu obe hu niam akese be sua de ye be kire kire de ye be bra niam be bobro sunsun mu ene hunam mu ye be kire niam a wo so be hu se ba bi wo kwa se ni kwa se nipa wo koye won ha ba bi niam bi wo kwa dwon so go so timi di problem below enu tinam se enimi nhia bo modin se ebna da bia me tenase won kra pumpuni mantam ye fa old barrier na wo be duru ho a papa wo sun e be da no se de onyango pon hira bye bye.